Amen. Yo, brother mine, me pa chow. Ya wiesu ye nwie. Me jira ha na. I was ya wiesu ye nwie. Me jira ha na me jira ha ma soso Iron Gate. Also about 200 Ghana cedis. Brother mine je. Edu anwumra de asa wo di sika ye na wo de aye. Afa me sa so jira ho bia ma na me jira ha ma. Oba pa Christian Asafo. Also ono so oba ya Molo Market. Also obaya okran nsam sika 100 Ghana cedis. Braj maje edu anwumra a wode atutu were canopy wo baje nti madana senyame nhira obi bia oba ye de obi bia se samoda na se akukọ ninkan obon kokuro a se akukọ amokura FM bekasa akukọ amawa FM bekasa me de ba bia metie na akukọ bon pa FM bekasa FM edikan ekasa na ye Mensah Agyemang daddy Agyemang Black Joe one ne ma ane ne yire enuanom ane na busua nyina ane de aseda piesie ama obi bia sister baby ane ne ma one ne nuanom nyina wo muso otwe de ampo Nyankopon a wo hira obi entumi no me no on hira mu nyina de mo hire ye no on shama na mu wo mamukuru wanyama emuso ewo Yesu di mo awrade mfo obi bia nkodu ni fie asomdwe mu amen muso amufra kwantu omu ba ya awrade amfa mu nkodu asomdwe mu amen.